Genesis ti 14. Na Sinear hene Amrafel, Elasar hene Ariok, Elam hene Kedorlaomer ne amanaman hene Tideal berɛ so, wɔne Sodom hene Bera ne Gomora hene Bisa, Adma hene Sinab ne Seboim hene Semeber ne Bela a ɛne Soar hene dii ako. Yeinom nyinaa bɛhyiaa Sidim bɔnhwa mu, ɛno ne Nkyene Po no. Mfirinhyia dumienu na wɔsom Kedorlaomer, na afe a ɛtɔ so dumiɛnsa no, wɔtee atua. Na afe a ɛtɔ so dunan no, Kedorlaomer ne ahemfo a wɔkeka ne ho no bɛkum Refaim wɔ Asterot-Karnaim, ne Susifoɔ wɔ Ham, ne Emifoɔ wɔ Kiriataim mpaperɛ so, ne Horifoɔ wɔ wɔn bepɔ Seir so de kɔsii El-Paran a ɛwɔ ɛserɛ soɔ no. Na wɔsane baa En-Mispat ne Kades, na wɔkaa Amalekfoɔ asase nyinaa ne Amorifoɔ nso a wɔte Haseson-Tamar no gui. Na Sodom hene ne Gomora hene ne Adma hene ne Seboim hene ne Bela a ɛne Soar hene firi bae. Na wɔne Elam hene Kedorlaomer ne amanaman hene Tideal ne Sinear hene Amrafel ne Elasar hene Ariok de bɛbɔɔ ani wɔ Sidim bonhwa mu, ahemfo baanan a wɔreko atia baanum. Na Sidim bonhwa mu yɛ ama amena ara nko. Na wɔkaa Sodom ne Gomora ahemfo gui, na wɔtotɔɔ wɔ hɔ, na wɔn a aka no dwane kɔɔ bepɔ so. Na wɔfaa Sodom ne Gomora nnoɔma nyinaa ne wɔn nnuane nyinaa de siim kɔe. Na wɔfaa Abram nua ba Lot a ɔte Sodom ne n'ahodeɛ kɔe. Na odwanefoɔ bi bɛka kyerɛɛ Hebrini Abram a ɔte Amorini Mamre, Eskol ne Aner ne nua pɔ mu, nso na ɔne Abram wɔ apam. Na Abram tee sɛ wɔafa ne nua dommum no, wɔde ne mmammarima a wawo wɔn wɔ ne fie 318 tuu ɔsa tii wɔn kɔduruu Dan. Na ɔne ne nkoa kyɛɛ wɔn ho mu baa wɔn so anadwo, na ɔbobɔɔ wɔn, na ɔtaa wɔn kɔduruu Hoba a ɛda Damasko benkum no. Na ɔde nnoɔma no nyinaa ne ne nua Lot ne ne nnoɔma ne mmaa no nso ne nkurɔfoɔ no sane bae. Na ɔsane firii Kedorlaomer ne ahemfo a ɛkeka ne ho no kum no reba no, Sodom hene firi kɔhyiaa no wɔ Sawe bonhwa a ɛne ɔhene bonhwa no mu. Na Salem hene Melkisedek de paanoo ne bobesa brɛɛ no. Na ɔyɛ ɔsorosoro Nyankopɔn sɔfoɔ, na ɔhyiraa no sɛ. Ɔsorosoro Nyankopɔn a ɔyɛ ɔsoro ne asase wura no nhyira nka Abram. Na nhyira ne ɔsorosoro Nyankopɔn a ɔde w'atamfoɔ ahyɛ wo nsa. Na Abram maa no nnoɔma no nyinaa mu ntotosoɔ du du. Na Sodom hene ka kyerɛɛ Abram sɛ. Fa nnipa no ma me na fa ahodeɛ no. Na Abram ka kyerɛɛ Sodom hene no sɛ. Mema me nsa so mekyerɛ Awurade, ɔsorosoro Nyankopɔn a ɔyɛ ɔsoro ne asase wura no, sɛ ɛfiri asaawa so de kosi mpaboa nhoma soɔ, meremfa biribiara a ɛyɛ wo deɛ, na woanka sɛ, 'Me na mama Abram anya ne ho, gye deɛ mmeranteɛ no adie no nko, ne mmarima a wɔne me kɔeɛ no, Aner, Eskol ne Mamre kyɛfa, wɔn na ma wɔmfa wɔn kyɛfa.